na sona no yeso mu apapa ye free Sudan ba do songa ba Mali ye ba no fokuo no mu paye no ba ko anu odi fokuo no mu anu odi nananu free soro ho ba no ne yefre ne nana sona ne yefre no nana sona onu na bra nananu fra mantifi mu ba na afo ha no wono ne di animo yefre ni sona o ba no na ne bosomo edi eka no ho a ye kan sagu a o mo se sagu ya bosomo sam no na ne bosomo ye kan no ho a se bibi kia na se bibi besi a no o mo ye ne so bisa ma ne ka ho ma sam kiro mo eye wo asona wo kokko bi wo fum na kokko na tuntum bi se sa ani so ye sona ni ba pem na wo ko fum na wo do na hunu bi a hunu se ya mese wa yi wa fum a wo beba fie na ni na nsa ni pe bewu ena ya saba na de business na sidana de ebu ne dia se kama franto man kama ko hanto man bibia ko yebata kare timi ko ha enye nana akwaba ya ura ebe mu nchiremu edi mu nchiremu abakosem bia wote ya na se wante ye ka kire anwie peye ya nka ma na nsi entine ye wa ha sei ye history abi before ye ndie ne se ye na first na mpanifo ne ye titine pa ne na mpanifo ne ye a na eboa wo mu timo mu nyini che timo omu do mu ho etena se che se anuanom anase abusunya baako miticha so na ena ye hwe enton me bi atwamu me ye enton ho djumadi bi kakra ye bobo onan bi so ena akora o ye sen fa nan bi nto ba bi ndaachi bi no ye ba onchen a ye betie nan na aka no ho popoye ena ye pese ye tie nan na ena aka no bi abakwasam kakra ba kono sa video ba kono wo de wone ko wi asona o kakra so no kakra bi se na opanyin no atomu firisem ena na oba ntike be pese beto aso ma ye naja ye nchiri mai na mafoyi yesuso enya bedi ato ho no na daati bi no obi bu say say asona fofre hin bretu fofre hin a enya bia ye den aka akire wo na medase Então asuna ye asante memu abusua foku bia omono edoso papa santi ebinu se asuna busua mu papa enye wotan mu papa na wo mo doso nti bia nipa no bia atene ho akotena ho nti bia oboko bia asonafo ho imu atapai ya bwa pete asasi so nti asuna busua ya busua owodom papa na ya na nanu de na de ye ni se baby abusua bia firi ba ya se de atwo konkon ka se ya adamasefo no ya na nanu de na omu nhwe ho saa ya de ye ni se ya adamasini akwasi broni na de tro konkon ba eno si ye nyina nipa nyina ya si ye ba ko abe ya de no ndo koye kokko nam de ni koye tuntum se ye nyina nipa ba ko na awo ye de a ye papa ye kokko ye maame ye kokko ye de no mu ko tuntum ye de ye ti dabu ye ti be bi a ye de ye ni msesa na nyame bo ye na ye na nanum nso wo mu nim se ye firi baabi ene baaye wofiri baabi ndi abusua enchire mu ni ntoto aso no ubonse wobekwa no ko wi baabi se de obo ade akura no nenka ese yekopa no ni ehunu se wono nso hwa na bo no enti baabro se ansa se yadwene trade ansa se yadwene de wa be hunu ene de obetie no ene fa bo ho bra ye na mama ati ase asonafo free songa
kasampa pamu songa no hwane firiba mali kawana kasampa pamu furu Sudan na yina yifura yeba Sudan hono yina ye bibiri mu hase no na nan mu kire se hona ni yina yifuriba ni dura na yemu tete ubo na foku ya te afa ha na foku we se so de nani afa na we de nani afa ne bi ho a wo be kono akoto nipa bi so wasase ne so ho ati said ebi anafo efiri doma ebedu ko agya nkran no mbatu se nipa wo ho no mo fa wo mo nyina de wo mo di wo mo anim ewo tumia ne kura wo mo bro mu fura asase mu ba na kana ma ne di wo mo anim no mo hunu se tumi bi wo mu enti akwamfo no efa doma ekan no ho so enti ya doma edom nipa dodo ma furuse na eho asem ne ho mpani nsem kakra ne se na wo mo ye ntafo doma omo enti nyina ye ba no eyesa enne koye na sona no yeso mu apapa ye free Sudan e ba do songa ba mali ye ba no foku no mu paye no ba ko anu odi foku no mu anu odi nanan mu firi soro ho ba no ne yefre ne nanan suna ne yefre no nanan suna onu na bra nanan fira mantifi mu ba na afo ha no wonu ne di animo yefre ne suna o ba no na ne bosomo edi eka no ho a ye kan segu a o mo se segu ya bosun nsam no na ne bosomo ye kan no ho a se bibi kia na se bibi besi a no o mo ye ne so bisa ma ne kan ho mu asam kiro mu eye wo asonawo wo kokko bi wo fum ne kokko na tuntum bi se sa anu so ye sunani ba pem na wo ko fum na wo do na hunu bi a hunu se ya mase wa yi wa fum a wo beba fie na ni na nsan ni pe bu ono na ye wo ma chine bo a wo ni wo nti wo mu du suro ho no wo mu ye dam bi wo ho a ye de na so na di ni to so suna dam ti wo mu yi nipa wo mu do so yi afo se wo mu ni mu brabo nti wo mo pema asuna fo pema o asuna ni ewu ya ye nkan ne ma asuna ni be ma bia wo mu ya nkan ne ma wo mo ho fe wo mu ni brabo sika wo mo nsem wo mo fo wo mo ho efata wo mo odwali ye no atena se wo sra enu nko adi bre na sa asuna ni pie firi de wo se odwali asiesie no ho awie no wo kwa wo ba wo kura na akodo no enti wo mo adwamanfo pa na no asnafo mebe wo mu no ye mema wo mu nim brabo nti wo mu nim sika so hwe wo mu nim sika so hwe na nanu de ye gidie no tro kronkron na abaka se nyina ya adam asefu tro kronkron nti yesi bisaru nkira wo mu di be fira yom so a ubedu udibedu dwa ho no na ofiri dwa ho so a yefiri ba bi na ba suye dwa ho na wo ko ba bi a ofiri ba suye dwa ho no mo so sie firi ha na baaye enti ya to aso saaye koyi ubakwa wan ko hia birutu abakwa ko hia suna wan ko hia suna ubakwa ko hia asinde wo ubakwa na ba bi afi obi firi baaye no ko wura mu bi enti na tete no na obi ya suna ni a untimi mari ya suna ni bada se woni ni firi kuro ba ko se woni ni bobu suna ba ko wo firi ba bi no wa brekum basua ha ni oba no so ya suna ni no kwa suna fofia eme wo ho nyina mpanifo no ye ni nuama emna nafo ye ne nana wo
ne yɛbɔ ntɔn saa ɛnu nti na tete akonnwa no bebree timi yiraeɛ firi sɛ obi na abɛhwɛ abusua no na mɛɛma ɛwɔ mu no ase ahye na deɛ ɔbɛhwɛ no yɛsɛ yɛn nyinaa yɛ nuafoɔ deɛ ma ɔbɛni adeɛ no bi na daakye yɛ nya mɛɛma na wɔn nso abɛdi bi woyɛ ne saa na kaka hɔ a afei bɛduru baabi no na ɛsiane sɛ yɛn kampani nsɛm ne abusua ne yɛfare ba nkyerɛ yɛn mba nti na ayira na akonnwa na ayira o na akonnwa no na ayira yɛn nananom asonafoɔ wɔn yɛ wɔn a onipa wɔn ho ɔfɛ wɔn nimbrabɔ wɔn atwene boa na wɔn akra boa ɛne aboa asonawɔ wɔyɛ wɔwɔ a wɔwɔ wiram wɔnyɛ wɔwɔ te sɛ sɛ bɛkyerɛ bene no mu a wɔyɛ keka no wɔn hyehyɛ asase ni wira na ni saa wodɔ na ase ka aka na kokokokokoko no tuntum asensa mu wɔn na ɛyɛ asonafo akyene boa asonafo na so na ɛna die firi songa no ho ebepi yanafo fam ne ba yi mu tete nti ukɔ mantifi fam a sɛ de yɛyɛ kantɔn wa ha no wɔn nso obu ukɔ bɔko a wote kasa na obi nso bɛkyerɛ na busua ne baabi a wɔn nso firi ya wɔn nso wɔhwɛ bɔko ɔbɛkyerɛ ni nkyira na wo saa ne de akɔhyia mu baabi no makɔyɛ nuafo nso na yɛtaa ho yura asona baabi a yɛfiri ni yɛntɔn a yɛbɔ ɛna maka ho asɛm akyerɛ wɔ no daase yɛna nanom beretufoɔ deɛ ɔmo no nso yɛ busua ɔmo nso ɔmo ɔtema beretufoɔ wɔ kukuodufoɔ ɔmo yɛ busua ɔmo nso ɔmo ka ɔmo ho paa sɛ beretufoɔ asɛm ato beretu ni wɔna anakyiri ma wo da wɔna anakyiri ma wo kwan biara so no obɛdi wakyi kɔpem sɛ obɛhunu de obɛhunu yɛna nanom beretufoɔ yi bi a wɔn ho dwo papa wɔn na aka haba mmienu abɔ mu yɛ sɛ ahahrata ne ahahrata ka bɔ mu a ɛyɛ pepe ahahrata ne ahahrata ka bɔ mu a ɛyɛ pepe wɔn wɔ dɔ wɔn akyene boa ne aboa kɔdeɛ wɔn akyene boa wɔn wani wɔn hunu adeɛ kɔ akyiri yie paa nti wɔn ka sɛm bi a ne timi bam na wɔn nso wɔ abosom a na wɔn nso de wɔn nam a na wɔn nam nti na wɔn yɛ akokodufoɔ sɛ akoɔ nafoɔ na wɔn nso hwee beretufoɔ na nanom beretufoɔ deɛ wɔn yɛ akokodufoɔ wɔn maa nso ho ɔfɛ wɔn maa yɛ adwuma papa nya beretuni ba wa no ne sɛ ɔne ne hyɛ wɔ brase ne sɛ nyame so obɛhyira mu a ɛnyɛ nyame de sɛ beretia mu wɔn nsɛm wɔn wɔ sadeɛ wɔn maa no nyɛ maa ware wɔn a yɛmi ɛho ni bia nanom beretufoɔ deɛ asantema nso yɛantoto wɔn ase na nanom beretu wɔn nso yɛ busua a wɔn ho dwo wɔn nyɛ basabasa na ya na busua no yɛ kan sɛ ya na obi susu sɛ me yɛ beretuni a ya na me nananom wɔn fufiri hini saa na ɛbɛbɛ bae abusua no de bɛduru baabi no na obi ni de wɔda nano a obɛdi obi akyira bɛduru baabi ansa na ɔno abɛte no ho akɔyɛ sɛ abɔ odi kuro wohwɛ wɔ hene kɛseɛ bi ase wohwɛ hɔ a na akuro tra na se bra me traditional council mu ma boichi dom hini ɛwɔ traditional council afei na nane na pamfo no hia ne adwene ɔman no ho asase no ho a ne aforo bi beretu ɔmo yɛ busua ɔmo nimu de miti cha show na wohwɛ na kyerɛ beretufoɔ ɔmo akyena boa ɛyɛ eagle kɔdeɛ
na kyerɛ sɛ na ɔmo wɔ ani ɔmo hu na adeɛ kɔ akyiri na ɔmo na abosom ɛnenam ɛna ɔsa kyerɛ mu sɛ asonafoɔ na asona no mu firi Songa ɛyɛ Songa Empire Mali Sudan hɔ baabi na wɔfiri ba wɔtɔ mu firi sirem biribiri saa bɛduru ase a ɛna yɛnya ntɔn bi yɛka ne sɛ asonafoɔ nti wɔsɛ wɔduru sirem baabi a sirem mantam hɔ baabi a tifi hɔ a yɛwɔ dam bi a na sɛ nsuo bɛfɛ no Sona dam ɛyɛ saa nana no ne nkyi ɛne saa beaeɛ hɔ no wotresi a bohu saa sɛ ha na ɔfa ɛbɛtena ha sei na yɛda wase metikya so na wohwɛ yi sɛ show yi ɛne asɛm a wɔte yɛwɔ da subscribe like and share if you wohu adeɛ bi te sɛ kokromotire the thumb click on the thumb deɛ hwɛ soro no click so na afei share na wo abusua a ɔmonya bi nhwɛ wo na fofoɔ a ɔmonya bi nhwɛ meda ase metikya show na ɛka asonafoɔ abusua owie na ɔka bretu abusua na yɛyɛ agya bibi wɔ mu na asona a ɔfiri sirem Songa Empire baeɛ no ɛnɛ ɔne na yɛ patriarch anaasɛ obi na ɔda abusua no na ɛnɛ baabi a wopɛ wo nkyi a wobɛhu woyɛ asonani de hyia baabi a wopɛ nkyi a wobɛhu no ebi ne ɔkyɛnhene ɔfɔrepanyin nana memo di nto aseɛ ɔfrɛ nso hene wiafia kɛntɛn adwosohene diko gyima okuapem hene ofori kuma mpaeɛ so kɔw bobonso hene akyem adwira hene adwira mankasim hene ɔmo nyinaa yɛ asona ntɔn no mobɔ nkwatia kɔw tafo hene kɔw biposo hene kɔw adanse akorofo hene ɔmo nyinaa yɛ asona manso nkwanta hene ɔne hene fɛyiase hene bomure hene taabuom hene kronko hene kumase akwamu anaasɛ asafo hene kumase ɔyɛ asona akwamu fura hene kumase atwema agogo hene toase hene kwawu aduamoa hene ya tana odumase hene yɛ asona abusua asotwe hene ɛne abrankɛse hene ɔmo nyinaa ɛyɛ asona abusua nti wɔhwɛ wɔn nti anaasɛ wofiri saa nkuro yi bi so na sɛ woyɛ de hyeɛ mapa hu sɛ woyɛ asona abusua ɛna wobɔ asona ntɔn ɛna wobɔ nana nso so ɛsaa bɔ bretu so yɛhwɛ bretu a nana bretu no kaeɛ no ɛnɛ ɛhemfo a ɔmo da bretu ano no ebi ne nana mampɔn hene kwawu man hene nana kwawu man hene ɛyɛ bretu afigyaase hene koforidua bretu abetife hene kwawu bretu amoafo hene bretu adankranya hene bretu jamaase hene bretu bawro hene bretu apa hene ɔno so yɛ bretu akunya ntɔn bɔ no agogo hwidiem hene aboɔntem hene ɔfenso hene dɔme abra hene ahensan hene adanse ayaase hene yaase domina hene atasomanso hene jamaase kyekyere hene asenemaso hene adudwan hene ɛna pepiase kwawu hene apaa hene kyekyebiaso hene nintin hene ɛyɛ bɔ bretu ntɔn bɛdɔmase hene ɛno nso yɛ bretu ntɔn ɛna ɔbɔ nana kyerɛ sɛ bretu foɔ makra aboa anaasɛ ɔmakyena aboa no ɛyɛ eagle kɔdeɛ te sɛ mpanyini no tena ase abɛyɛ sɛ ɔmo staff no deɛ kura kyea mena anaasɛ sɛbi kyiniɛ a ɛsi wɔ hene so no bɛyɛ sɛ kɔdeɛ ti na ɛyɛ dɛn ɛsi so ɔkyerɛ wo ntɔn ɔyɛ dɛn ɔbɔ nana kyerɛ sɛ asonafoɔ soso akyena aboa sɛbi ɛyɛ ɔwɔ asonawɔ kala no yɛ kɔkɔɔ ne black ɔwɔ nwura mu nti bɛyɛ sɛ ɔhene bi atena ase na ne lanquist no ne kyeame no ne staff no wɔwɔ ɛna ɛgyina so a na sɛ ɛsi so a anaasɛ ɔhene no kyi neɛ wɔwɔ na ɛyɛ dɛn ɛsi so a anaasɛ ahemfie mpo wura hɔ no yɛyɛ some artifact
onyini bi sabi eya wo wa na o kire se oyasona ento no yedai obo na yeda wase na ka agona na gona ene na oyoko em se ye jasa ento ho ento ya ka ho asem ni nyina ka ho na e ma kanfo emusua ku nton no ewie mudie agona o ma chine boa ne yaku agona chine boa ene yaku wo mu yakasafo ya kan ma mu de wo kan busua wo mu nimu kasa na wo mpre won hu wo kasam otia sem o nya botre tie ni ye enti o mamu aya emuda ho ya agonafo a o mu nyan himfo a yekodwabo a ye sori akogu nsuo ye sori akokan akope bibi akan no agonafo de o mu ntisa o mu ne ko badwam ni etena sifura no pa ko bwa na bi no ndukura agona ni bi atena se a watena se on sori o mu ye no kwafo papa o mu kan no kure nana no agonafo na o mu hote kasamu eni die mu o mu manso ho fe na wo jana ontwe manso o waro esanse wo mu timi wo mu hunti se ni kunu na se obunu kwase ana se obeja wa won kan kire obi a o se sane ni ma o na ekono aguna abrewa aguna mpaninsi bibi ni fie osipe bibi ni mi enkopa habayire ne de okwa habayire no o na dwo etwa nipa okwa habayire no o na dwo etwa e ka se twa on se bayire esese ukoko kwa ase no ma ukoko ase bayire afifi ewo ya hafu ha fufuru ndia enya habaye na akotu bi a onu a eye onu atintan eye na ewedru se bayira fa habaye aseye no so na kom na no aye din bodi ni ho aduani bi anhye da ni ho enti wokwa bayira no mi fuhu he se eya obetuyo no esanse enya habaye nti na ha ase yetwam na duane na ewase no ebe prama na abo fufuro nti na twam empani se de okwa habayire no wona dwu watwa obekwa wonu tudie ye no wono kro na kwa utudie nye abrewago ni onu na fa asoso se wo tukwan no akopa duane ewo kwaye bi mu na odi abre ni ma ne nana no adi medika aka kire mu se kom di abre wa ena ya wusunu nana abre wa fa so na wonam kwaye biretu no mu kope habayire bi atuo abenu ama one nana no mu anye bi adie no kwaye num ho no hia kwa mu kanfo bi na omo ye ya adwen se ebekum nana agu emema me nananum bebre ene me mai ne samfia yenya bibi ni bibi na me kope ye be ma mi ni wo mo beka de aduro ni se nipa akaso obeku wo beto mo na akura ansana wase kun ti bra wo mu yiye no wo mo te se kasa biba nipa dombi kasa ti dede ni se dompa na eba na fi akwa mukanfo no he kasa na ekoso eni deda ye na no mususu se wo mu do mu nsaka maame na edom na eba no beba ba chi wo mu ku wo mu nti wo mu ja no ho eni wo mu ja ne koye abrewago ba fie pe no ba kan kire ni mane nana no se me mane me nana no na de makoshi amani abe die misuro no makohunu na abrewa me ko pe bibia ba me adi
kwa mukafo abeto ahyem so wo kwaye numu na me se ebro mo yesu ombekumi na dom bia irabre nam kwaye numu a wo mu ba no kasa no koso na eben ye no ema sai wudifo yi jaame eti se mabebo mamane a de che amom yenko ne yenko edom no ba bia no wo mo wo wo mo kasa na timi abo mo abere wa ho bai na me nkoda wo mo ase abere wago esesa ne mane na mema wo mo koduru kwaye numu a bia asem ni si ye no enu ose hana na dede nu wo ampa nkwala no gina ho anu ma se dede nu sa koso bio dede nu sa koso ewo wira mu ho den enu ose ha dom nu na sa kasa ho no na wo mu di kasa na chi ko ba bi dom nu wo abere wago ne nananum koduru ye no na babre na yuruko na wo mu di ya ka yuruko anu ma bi na tabam den ya no mu wo insuo tade ba bi ho nyuro mu so twu ko twu wo mo otua na tabam twu wo ya no ma na tabam odin pa efre na yuruko na emuwe na betini bi abiri na wo mu guso na wo mu su a wo mu su no wo akira wonim se edom bi a yefiri ba bi ba no enye dom ketwa enti muwe na ene wo mo kwa bena se na bena mo na die no wo mo wa ne hunu na badwa na eya be na adwe no wo mu be fa no na sika akọ ka ahya badwa no na sika akọ atwa badwa no ho ahia wo mu sisa sika yi nyina no musa ba bie na bere wago se sa wuro ko ya wo mo agimi eso ye do mo ye ya kandifo emwa no mu su kire kasa bi enu nti na wudifo no te se nipa bi na ye dom a wo mo bepto ami abekumi enu nti ema wo mu dwane ye dia ene emu ye do wo makan ya busu ya ho lebire bia e beko ba bi ne do mu ne bedi anim efiri se wo mu na eye dom nya sa dom na no ma dom na anka abere wago anka wudifo ku no ti wo mu se sa ba afie no wo mu ne sie sika e dia besi so ye ahyenso de se ti wo mu akoto se nkonu di abenu na konu abe awadie no badwo sika akọ wo ho dia eni na yisi ya disika akọ sie fom amanchirima mumi enfa bensi so endi tete wono dodo na abetwafo no bebire to aba otumi koto abebi obeto awie no na sika akọ ehyasie na nanu agunafo a ya bre wago na metafo no ne break kakra ya ka agona busuya na se hemfo mbo agona busuya sa busuya ka ho tafo benkum hene of Kumasi denchira hene nkawe hene fomusuya hene treda hene asuwe hene ehwa hene ampa me hene anase ampa ba me ampa me hene sepe hene bogosawo hene esiemu mpo hene jinyase hene adwumam hene achena kromo hene ana amuaman hene sa abusuya ebo agona enton abawa agona nchi, and it's believed that they are the first settlers of Kumasi. Intina tafo hene wasase wo Kumasi pa kro from nyina ya tafo hene asase Kumasi kro from ho nyina ya tafo hene asase because obne dey kan bopia baby na ifro ho Kumasi ye ko break aba ya jai ra chas ndio sese wa meeting nko ade meet chas show tie tuwa wa share no subscribe bia no no wagina su ye no wati asem ni ye na de bia to koto dwom edina na go ne mane na no bedru fie no no mse free sabre yi koi ye be ko ba bia ne de bibi be ye enka yedum e de anim
ama yensenkyere ni sabre wago masia do na me da so te ase a ene na gese de awiruku no ene beye enu nti na mpanimfo de ye kasa bebuo so ohunu awiri kura ento no bo ebi anu ofiri duduom na saa no ma no na atota ya bo no na se wangu le wo su se etwi nyame amwa no ma no bo ababu wira mu ho no nyame amwa ubewu na esanse awidi ko ne akupa o mu nyina se nanso nya honam nti ede ye yehoni ni de asi yefoma so no ene ekofa akwa wudi abe kokko nti ne ya asi akwa wudi abe kokko agunafo a o mu na yakasafo na saa himfu ye bubo wo mu dina wo mu ne tua wo manu no wo mu nyina anim de wo mu wabotre de kasa wo mu tena badwam wo mu aso editie badwam asem nti wo mu mamu aye papa enti so ya gunani a na ye kasafo enye kasafo so wo de ayasem tenten na wo kanse mu no wo ye kasafo se ba dombi abu ayonko mu abusua mu enipa mu ba bibibia wo beduro no asem bisi a wunya ho abotre di wani hwe asem no dwene ho ansa no amamu aye ne muaye bia nso agonani de ba ma wo no wo bagi atum se wa mamu aye pa na agono no onu na di agonafo anim agonafo ene edu mu kosi ye mpanin se de da ye koso ya eni pitiri ago yokofo no ayokwafo no omwa kan yokofo se ya ni akeka kokofu ayampa se obeka kokofu obeka kontansi ayoku nyina aka akire no so hu manhia ayokofo so ya nipa o mu nsu kuradom nananum mpanin sam kakra o mu ka kire yen ene se ayokofo o mu furu kokofu ajamam na bofo no ko wire mu no na wachina bra wonya hwe enti ohunu se wotwe bidie bi a wonyinsan ene nam kwaye nase se na wotwe na hunu ndi wopage atu se wobeto no pe ene wotwe se wobofo nkumi wate mi kuna wu mayi oba kuna fo nam ne nam ha se hukumi amase ahye enkumi na edom bi di makira omo ba edom pa di makira omo ba nti wakansa na tete hode wo ye bofo na womene onti aboa kasa onti nuane haba makasa na edine so obetimi akọ hemfiri se wutimi to aboa bitu okura na aboa na dane bibi na eso so dane bibi bofo no wo hwa no hwese wati dede onko hwe ma ne mema pa ho fafuo bi kokko muto aso bebre bofo no bi sanse na wo ahimfa na edomo enti se moko wa muso yede yekuyedwa efiri yemamu ne yekuyedwa na otwe ne ka kire bofo nse se wo hu wo musa wonfa wo mu nyina nkofie nkomo mu ba bi ntina na yokoya ye de kwa buchi yi wonfa bi ensan wo mu ani ase o de kan wo musa wo mu chi wade no wo mu nkobi wu enti o de bofo ndi ni bedru fia kokofu hini ni afre no na ofikosi okunji asuo manyene kokofu manyene ofikosi okunji asuo ona ti akonwa so sesei odo ba fia no ode ntwoma no bekeka wo mu nyina ni ase o ma baka fie na esanse okofa o mu firi wirem no ode ba kire fie nti omo di asansa ye wo mu akine boa so omo di omo fa saase di omo de kira santeman nya di omo fa edisie
Sansana akroma chira akokoba no wode ne chire no na ye bosha akroma ne akokowo koko ne sha akroma bose enchime na se me wo a wa chime ba na chire me ba ya chire ba ko ndi akroma chira akokoba ubonzi wachi na wode na mose ya no achi no no tuya ne na no wona de no kwasa wode ne chira akoko no ma me se wo chire ye no wo chire ba ko wode ma chi ba ko sa no ashi akoko ase ya yokufua de kanu nti wo ma baka fie na nanya dom de wo ko ba bi ese man kokko dudu no a ya yokufuo enu nti se wo hwa abo atwen owo wire ma abofuo no ku na bu se na biaye bi san na ni ase hase biaye no wo mo de kan wo mo na ama wo mo ntimi anko no kum wotwen wo wire ma na so obi kum bia wo kwa abu se san na ni ase a eduru ba bia itimi ba bebiri ya na bon kura odo zaka atimu se santi bi ewom o ma chine boa ne akroma na nanu msi wo mo na o ma ya boa sansa o mo fa de o mo de chire na nanu mo ayokufo ena sisi asanteman da wo mu na nanu mo ayokufo ene kan ba mu na nanu mo ayokufo ne wutira wo mo de so da ya ye gidie ayokufo a na nanu mo ebom de na ami mu so awura na nanu mo ayebi de nipa ba ya na mo aye no yeda mo ase enne ayoko ho asem kakra na ene ho panin nsem a ye na nanu mo ayewu ko kama yetibie ne edi tu yekotodwem aha ne edi nton ho nimdie nu nyina besie yeda mo ase nana de bisese yesu yeda wase pi no yenya abakwasem agona de ene oyoko wa ona nana enya adwene no se de yeka no obetumi de wodi aye de aba. You can leave a comment under the comment section. Said the opinion kan mentiasi anase me penchiremu oyoko de ebegide se eye oyoko saa mre no santefo na wo ha ko oyoko no ene fremu oyo ko abusia na se nkyere sa oyo no ko no ye different story oyo kwa abusia oyo kwa ade na mde se nso mani ase no this omde se nso that tribal mark no the tribal mark ne de omno se de na o chirechire mu no ene oyo kwa abusia no na emum enya abusuya bi ekokon ewo omni Oyo state fo kokon ye. So what is the story bi wo say santifo bi kokon ma sa ambre krompo achimfo ne oyofo no ekabom achimfo ne oyofo kabom no mo bura santifo na na se one de gidie nche sa na na se ekunya de omobi adibim obi tekunya so yefa ene die ma no na emum se ba abakwasem ene kasa de a obi ane panyi no beto no ofie yeke oyoko obusu ne bidibi mamu santahene timifo setu nana timifo setu mabimbo de na masore mekonyo so kokofo hene dabe hene kofo dia hene bekwa hene esia kwa hene achem pese hene akomu potse hene fante potsen hene esuta hene santemem dwaso hene asante konta ase hene asante adwumaka ase hene sowia hene siraso hene dwansa hene obogu hene kwabre kenya ase hene omunyina sabusu nyina omonto ene oyoko anase oyokwa enton no munyina bo ntino o makrabo hawk said the American ebisu believe so makrabo the falcon. Some believe that their totem is the falcon, but another say o makrabo ya asanse abo asansa ne fa de o de kire mpanyin se abo asansa fa de o de kire ntina abo hawk anase akroma fa akokope no one left it no de a kire before so be de obako omo fa de fancy
and I open more statement or more good statesmanship like say but adidie and I say yempo be na only any kan koye bibia or you call for no more qualities no or more that boldness and so brave no to lead you into whatever you want to do. And I don't say so actually agona and oyoko amayehu babia omu free by any sabe abusua omu eye oyoko abusua na do say meet Charles show jumedi no say you fe ye wakono ye da subscribe like and share e jumedi bisi ande ya you Charles in the was we meeting nko ade meet Charles show tie tuwa wa share no subscribe bia no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwom